Omonsem no esone concern fufuru na eye Gomoa chempem hene eye obrefo ahunako aho ankobia ya wotoso mienu wode arehwede mu oden to Ghana bampanyini na afa so ye hwa kontempo wonsam so animu se wosrada urempotem ho no a kabe so makwan dodo no anye sanso na adesuafo ho no so mu wie nto asosuku anko pesuapon bi no de wonwu awuram so mpotem ho no ebi ndi ho ntempanimfo nhwe no maye wadom na sansiesie no omaye mawo Obrefo ehunako aho ankobia Gomoa achempem manhene ne kasaye mu ene woda ne die se nkuro hanum ene hye Gomoa ase na susuapon a ankebe matemamufo adesuamu nimdie akwa animu etese nursing training school teachers training school ene afoforo bi eka ho no enya ade se wonum ewo bie ewo ho wone amane boni enkomotwetwemu no wode adesrede eto so afọ hwa akwan ene akwantempon so kwasia mu akwata animu se Apam Junction, Gomoa Durampon Quino, one may Emma Wonum. 22 years, in a democracy, semi or now. Ministers are all being as we 1 being fee, regional minister, and the DC Funadi, 1 being fee, not the region. In a Gomoa 4, and as we find the Fiera. What is the Rampon, a Francis Road, what is the demand across all that bar? Solomon Dako kwam Gomoa East Mensini Krachi woko dwumadie na sibi na wode to nananum nyina animu se wanka wankoma ento wonyam esan se Mensini no ebo won homodin biara sa ho kire bia nananum enemu no obehwe esisi ama wono Mesra nananum adwodwamlem yako na yewunde asozi bi reboma Moko jazi wo budata na makwa wasan na obi da ma do no mu do a na he aboto wo asiho but only the ma do nti gina omampeyi na abanna no mema na nanum abote ni de obi kan atache bi ebusia particular bi ina ho wo to the man amon nchirema aban de onye efutu